to them when they say one piece of Babano. Obia Savior Kobe. Obia Savior Kobe. Nagwa Bakana from Pro, let me find. Nagwa Bakana from Pro, let me find. Mema Jabin Wada Goya again. Mema Jabin Wada Goya again. Yadon Yakubo Tatos Motan for again. Yadon Yakubo Tatos Motan for again. Wotos Casamana Jagun. Wotos Casamana Jagun. A Jaguar Banco Flower. A Jaguar Banco Flower. On your flowers from Pro, let me follow. On your flowers from Pro, then follow. Was I the folk who never was singing? Was I the folk who never was singing? Go grass and Tinadway. Oh, grass and Tinadway. Oh, blue at the better folk who never was here. I don't know Chimera.
abicha baka suma ya wanso fatao ya kwotu twele bibi toso na biche to atamaso eno se tutu Opemsuo oka frafra si afro ba juma afro ba ba ko le tenya ngai me ma yo mi ase ngai obos na gani perfect mo champion nu fungai obos na gani perfect no wa o One no. Nansa bo for Opemsuo say tutu awade no. Una adi ko sia oba kan sem. O say tu. Unu prem ya dom. Unu ahini mu hine. Unu obi kwanfo no che. Awade pa na epenu abe. Odwa bode adwa pem ne. Ada na ayo chan wa me de adwa ne didi kwakwo. Sante no yanko no. Una akonko de ne. Kumi ni pa adwa akonko no. Ansa na wuja chechire santemai wo setu wone tete bu ankuma ndameti ankuma wona adwuma kwamfo aya kwam wujumji ni nsam dawuro wo se yi na hwase na nkrade dua wowei na nso sensan wani fie panyini asem wowei esura abodwese na nso abodwese wowei ebetu anu ntonwi se bieku na maninya na ntankase ne de dua chie na asem ne kura de santemane de mfamfiri sasa bon sam so ye chene bakwa ibo de se ne oba de Nyankopon bo soro bo asase abowo wo so adwene papa na susu papa se be ekunum tirim fita asa nwira tie mo anku wo na ato afna bo benka techie ma no hwe ableta na discuss kan fa nipa kom na to krana na wo sunsun akwa wo ne wakochi ahene wo se tu die sunsun wo sumutu pa mo wo so na bam tutiriku suma tutiriku musumbu abedru a wo ne santini die chinya wutiri yira asamete ma ne kwaso wabrafo nkuto na twa freja wanim twa freja sikadwa anim edi mensa ma udi ye bone etu wutu wo mpru wutu na brafo yankum nipa ana ntwa obi achi ngoma na mfa nkyere no se be kontrol kura wresi kan efiri suru ba ye no ada mansa nyina kom abra chechirefo no wan ana wabrafo o kan frafra wani ma ye dan ye ngen oni pe bi atabo ne wo mo champion fun ngen oni pe bi akumi abo nye dan wa o
Saji for Gunya Gracio, Grasantina de Trasing. Saji for Gunya Gracio, Grasantina de Trasing. Cotaquine Trasi, Grobiane Trasing. Cotaquine Trasi, Grobiane Trasing. Nema Crobia, if young money Cotakunga. Mema Crobra, if young money Cotakunga. Asante Chandrojmo, jump on the Funga. Asante Chandrojmo, jump on the Funga. Asante Sebo, Sumanti. Asante Sebo, Sumanti. Crobia Santina de Trasing. Crobia Santina de Trasing. Osachiriche, me more than Yavisio. Osachiriche, me more than Yavisio. Wine the Benya Sajuso, Supani, near Kabakmasi Capobano. Wine the Benya Sajuso, Supani, near Kabakmasi Capobano. Obinya Sabian Kobe. Opinya Sabian Kobe. Man, not the end of fear, the Mefie, Trasing. A man not the fear by them, Lefe, Trasing. Chirawan and Duffy Mojen. Chirawan and Toffy Mojen. Odafroda Diotmo, jump on the Funga. Odafroda Diotmo, jump on the Funga. Was sending Grovio, Cemented. Oh, Sonny Grovio, Smontiting. I got Quajarina, there's a dunga. I got Quajarina, there's a dunga. I could see a Cumbrochmo, jump on the Funga. I could see a Cumbrochmo, jump on the Funga. I got Frisa from Pro, damn the Pharisee. I got Frisa from Pro, damn the Pharisee. O said to tear me more than Yavisio. O say to tell me more than Yavisio. Wine the Benya second in Chile, watch it and one say 1 pin, sick up of an Wine the Benya second in Chile, watch it and one say 1 pim, sick up a bano. one and now so man, Cabo Moon, put your name was over again and near Santimamu. One and now so a man, Cabo Moon, put your name was over again and near Santimem. Obinya Sabian Kobe. Opinya Sabian Kobe. Bragua Bacana from Pro, damn the Pharisee. Bragua Bacana ne from Pro, damn the Pharisee. Nema Davinda Goyadunga. Nema Jabinda da Koyadunga. Yadon and Ediaco Jota, Tojo, jump on the Funga. Yadon and Ediaco Jota, Tojo, jump on the Funga. Oh, does it got some man at Jakunga? Oh, Tosi Casaman, Jakunga. Jakia Bankro, John Frewo. I Jackia Bob, John Flower. Enough away from Pro, damn the Fowl. Or enough away from Pro, damn the foul. Oh, you don't do penny, mention my dear for Pampre Yadom. Confubian is a Pramano. Oh, you do penny, make my diabo for Pampre Yadom, Confubian in Shay Pramano. Bring Bobby the Barian Trasafunga. Oh, bring Bobby the baby and Trasafunga. Only Baby a Quaco fight, the son of Madame Pochmo, jump on the Funga. Only Baby a Quaco fight, the Sada brother Pochmo, jump on the Funga. Yabaria Safunedia. Yabaria Safunedia. How much a man made them refute, nothing. I'm not a man, them refate, nothing. Can't cabo trifia, ye Yunkuma. Cabra for my do contrompa. Too much out, we are big camp on photo or say chum. Oh, Tikan can't cabo trifa, Yunkuma. Cabra from my do contrompa. Too much champion being cramped for touch the boy will say you. Wabri would I check money because they dumping. Oh, Bluefoot, I check money because they're dumping. What a brilliant was when it draws, man. Oh, Tabronia just when it throws what it is. Wabri would I check my pamprane. Oh, Bluefoot, I check my pamprane. I'm also mad dance and every year. I'm also mad dance and every year. Ya chama jump more, jump on the funge. Ya chama jump more, jump on the funge. A different Ponsi Canano, man. A different Ponsi Canano, smart it is. Why you are companion? Oh, you're companion. And the budget of my winning boat more, jump on the funge. And the budget my winning boat more, jump on the funge. Yampiano goes as and teach them most, man. Yampiano goes as and teach them most, smart it is. What on for not no grapping? Oh, Tom for not your camping. Was a program that you jump on the funge. Oh, some program that you more, jump on the funge. What on for more, no
Christian. What to form no do Christian? Oh, Christian, some more heroes, Monday. Oh, Christian, some more heroes wanted. I must let me see a day jump for jump on. I must say, you see a day jump for jump on the fingering. I'm more jam nanos, Monday. I'm more jam nanos wanted. Watch him, yes, Ramponsman. Watch him, yes, Ramponsman. I bought the abonanos, Monday. I bought the abonanos wanted. Asra compi bravo tremo jump on. Asra compi bravo tremo jump on the fingering. Oh, Supeni Bram, your waffle. Oh, Supeni Bram, your waffle. I'm Rajan and Abonicum Nochmo jump on. I'm Rajan and Abonicum Nochmo jump on the fingering. Also, Butia Canibos, Monday. Oh, so Butia Canibos wanted. I could be Jedras and Jambing. I could be Jedias or Jambing. Abami and the Quaffro Prayer, but a fool, ye bobbing. Bamiano Quaffro Prayer, but a fool, ye bobbing. What's happening, Granian? Yes, he got but a fool, ye bobbing. What's happening, Granian? Yes, he got but a fool, ye bobbing. What's happening? A boy, and a monk, Masuna, Coachmo, jump on the fung. What's happening? A boy, Premank, Masuna, Coachmo, jump on the fung. Oh, bring a woman, woke him and a pinanos, Monday. Oh, bring a woman, woke him and a pinanos, Monday. Abransia, what a revelation, jump on the fung. Abransia, what a revelation, jump on the fung. Kotoko Pabra, who can forbid a bankroll, Jum Flower. Kotoko Pabra, who can forbid a bankroll, Jum Flower. Sergeant for from Pro, Damn Fowl. Or Sergeant for from Pro, Damn Fowl. Aqua, Pransa, Trafodajan, Travama Bon. Afibo, Yan Compam, Wakomama, Chedewian Bon, Boranis open. Aqua, and Pransa, Trafodajan, Travama Pong. Afibo, Yan Cropon, one Wakum, one match at Chedewian Pong. O boy, and so. Oh, deep water in Grandma and Jeffy Young. Oh, Tibot in Grandma and Jeffy Young. Every better jump on. Every better voyage, jump on the funging. I want Raman for Brempona nose, Monday. I bought Raman for Brempona nose, Monday. Oh, for video Banco searching. Oh, for Bida Bankra, Branco searching. Don't go for us, much jump on. Don't go for so much more, jump on the funging. Oh, for video Samna nose, Monday. Oh, for Bidia Samna nose, Monday. I don't be a good I am a Christian point of eating. I just be a good treasure, I have a great jump, I just boy eating. I'm a young pony, we are quite more jump on. I'm a young pony, we are quite more jump on the funging. I boy, it am a young Sicana nose, Monday. I boy, it am a young Sicana nose, Monday. Is it as if a hunter and Saturday for hunting? Is it Yazu Frantan and Saturday for hunting? Is it Yan Saturday bomb coming up on your bofia for that one and Is it Yan and Saturday bomb coming up on your bofia for that one and Tiaquabo, Tiaquafading? Dampa watch you brought more jump on the fung. Or Dampa Bochmo jump on the fung. Or Dampa watch you cocoa banana jacung. Or Dampa watch you cocoa banana jacung. Jacquia Bankro, don't flower. I Jacquia Bankro, don't flower. Sergeant for from Pro, Damn Fowl. Or Sergeant for from Pro, Damn Fowl. Oh, Sergeant for Gunya Oh, Sergeant for Gunya Gassing. Oh, Cross and Nadia Trassing. Oh, cross at the tracing. Oh, Kubeta to Brabba them for Gunya Gas, our Jomias Ramera. One, Okochane, would you have put turning to Boise Brebre? Kumadin Krakojo, Yawada. Why would Chammy put your quadribra for and Sukuni Yawada? And I didn't cry for so travel Yawada. No bra for near so I can be. And Timmy Jackally. Since I know my Boniface, yes, I could tell him could have played Yawada. Which I am sign. Now, Busuni Aquato. Never to burn in the iron sign. You could have played to some no easy can free through. Only she bluffing no tree. My comfort is a G train says so. Manitanusu no me, Boca Tanusu Suano. I cannot some to say. Of which I need say to Utana, Maninka trim, Manin Prim free one. And so no one some sushi with Trima, Nessikaja, and Regina and Tanon, Naya no me.
If it is to man come about there, Yam penny pens will be seen. Which I say to the intended the penny brew. I bring the cocoa cranny bloom pen plan. Skadako fina da rumenti, and any penny brew. If it is a man who's Gajan, won't you be in that? And I was winning Bison film, Sabian Fanny Maba. So an Santan Brain Frugia, Manini Canflo, Nanyan Sapoi, a son of Banyan Safuenum, Skadon Bamboo, a son of Conton was said to me, good and Tumpana, a predena, Mentena, a many a train where she are, now wretched telephone wine, and a quadroba or Camfrafra. Kubasi battle about Matia. Kubasi battle about Matia. Kubasi battle about Matia. Amen. Amen. Japai. Ade. Kumaze kokora tse wo.
Want to do your work. Want to do your Juma. Want to your Juma. Go. Ozu, mumma to be mindful. Be mindful. Sense a chat. Sense a chat. That's how you go to it. Two for chairman. And then Awukudae and Awukudae Edika wa Pimu. O two for Nanuma, a watch she na Abba, say Yaba, Abba Tredo, Yam two for at the touchy. Yes, I didn't say Mushra, Nafi, Ayinshra, Ama Onum, to be Samora, Nachami, we don't want to take a crack. Listen, I were ye, and so I don't want to take. Edikano, Regional Chairman, Nanakwesi, National Democratic Congress, government in waiting, on the MPSA, Afi, the Trabama Omoa, Omobeko Parliament, Odi Omonim, and Omaba, Abemeira at the Toche. Instructions. Otuva Jame, Madarma, and then Awukudae Dika wa Afe 2025 film. Muhoya, Ira Augustus Andrews Nanakwesi. Openya Oda NDC Amanyuku was Santimantem ha ano. One Nimpenifo. Ira Nanakwesi say, Ira Afe 2024 mono. Naya Abatu Afe, Oba Ira Nase, Ebejeni Semsha. Ire tunufo eka che ne se ohwe nim se obedi NDC anim ama basabasa bia enam amanyokuo no so emma e wasantemantem a ono so hye yerabo se woye chairman obehwe se NDC amanyokuo no bedi ne huni e wasantemantem yeru ampa ebo ne nhira na daroma wadi dwuma no e de akọ ewiya basabasa bia anam NDC so amma ewo abatuo no nti yeru abaya de dikan oba be ma
ye chema ba ya Obama Yura afishapa na wada nase ni nhyira ene na kwankyere papa wode mana amane di NDC anim ama de chairman bia nye bi wasante mandem ha eda ono na nakwasi waye se ye kenkan ma hyebedwa akonya wasante mema ye kan akwa na akwa koduru 9 ni penso ene afi nkoa okuta enson a eno de ya pepa ho a omakoma hyebedwa makotro mudia omkwa akoso ai se ma hyebedwafo miensa enso hye adaka ma ye wogidie se miensa no so ye begya ka ho amana ye du e wa asante mantera je se nana kwesi abreso NDC yewura nhyira wo hyira no no ama NDC ama ne homene so e wo asante mantem ase oba ne sanso na oba ba bese yewura se enhyira na ode ma na odidi party nanim ama de obi nye bi wo party ne dim asante mantem one nana kwesi aba ye no afi so yewura wo nhyira no na onfa ne susum enta na chi na dwumadi a ede nanim se regional chairman no onye na mfa nimonyam hye emra yewura ene asante man nyina na wosrem paibo so fi yewura ho e de ama ye mampani a wote apetem a benada obeso afrem se Ghana mampani se dwumadie na aka no ye hwe nkratem no adwuma ne so ye behia yewura paibo ye behia na kwankyere ye behia ono ankasa so mo a se de be ya dwumadie no ebetimi edimo regional chairman this de kra etwa to odisi achiame so ne se ka achiame madaroma mbeye moa otumfo achiame madaroma mbeye moa nka otumfo a photographer fui ka otumfo aja pade ba ko e regional quality council kase no ka monko ho ka monko twa video na mo huna aja pade a ifri abem ye digya ye ene de akwa kokoko wie se de be ya ye ba obi emfa eho sobo emobo na nakwasi se ono na ahwe ema ade asai ye ba ye yewura na nakwasi okuta ne nsem snap pentunsia okuta whiskey pentunsia okuta wine ahodo pentu edumienu otumfo boamade achame boamade tumfo akachefo boamade otumfo ahenkwa boamade wade ma yewura ade tote na yebaya yewura na nakwasi na asi na no madaroma yewura na nakwasi oba nyon nko a the regional secretary ne twetwefo Opemsuo amako hene Frank oka ho bi afi MP fufuro kra yeyi no adanse akrofom yewura Azuma Joseph ono so eka ho MP fufuro kra nso a yeyi no adanse asokwa abato empire aso yewura Godly Dugbaji ono so eka ho ye maame boahema ema dom boaboafo abedi akira wa asante mantem a ono so eka ho ye party panyi ba ko a oye pharmacist tumfo na kese ba ko America Dr. Asad ono so eka ho sa so ne panyi ba ko Oluajaben ono so wo Manhyia abato mpeso aso ono so eka regional chairman nipa ono mo ba ye men so a midi chairman regional chairman otumfo na ofri agima ye wa ba mu na me MC ewo oboase sese de meda na asante ne baby odom betu bia meko Mira misibe bro sede una na zuba o kasama wa una na akwasi panimpa sabe MDC amanyuku e wa santimemo da no eno no NDC chairman wadarma o se afi etwa mu efrase obai ebechiawo no de to anim se wadarma akanzi a yebesie no obesre wo nchenhira o se ampa utu ne fo o mani nkranchansem o ka kire ne se de obetimi de obeka a obetimi akambia no nka de obetimi aye na won hwese basabasa bia emfa manyo kuo NDC so ema o manimu o se wo fa wo futuo no na odi adwuma na wonhira ene wo futuo akwankyere nti ampa boni ne basabasa bia so amfa NDC amanyo kuo so ama eto aba no bibia ye kama wadama wo se obaya asamde wo mu ne se NDC amanyo eto aba bia nka o manya amensa enan nanso wonhira odi hira no akwankyere futuo nti afi ye to ye no stesi a ye kan o manya nson a no de apepa ho matwero mu din a o mu kofiri mu dwumadi ase be se miensa aka akire nso o mu guso kan mu ogidie se de tibia beba beka o mu nsa ama o mu atimi akoye o mu dwumadi se mrahye badwafo odaroma o mu nya bie eka ho nyina na odeda o mu nyina dia odi kire no
na asɛm de sɛ wɔse wɔsrɛ wo nhyira ne mpa abɔ sɛ ɛnkyɛ ɛyɛ brade bɛyɛ dɛ ɛtɔ so nson wɔ afeɛ bosome yɛ mu no yɛbɛyɛ yɛbɛsɔe ɔmampanin foforɔ a yɛayi no no nti wɔ sɛ wɔsrɛ wo nhyira ne mpa abɔ sɛ dɛ bɛyɛ adwuma biara a wadaroma obɛsom sɛ wɔdie no ɛde nhyira ne nkɔsoɔ mpuntuo ɛbɛbrɛ sɛbe ɔman ghana na ɔman ghana afa ne ntoma pa afira wɔ sɛ ɔsrɛ wo nhyira sɛ sɛdeɛ wohyira no a deɛ ɔyɛ bi ayɛ nkɔsoɔ yɛ kama no wasan bo anim nɛ ɛnɛ yɛ Awukudae edi kan afi edi kan ɛdɛ edi kan ɛnɛ yɛ Awukudae edi kan wɔsrɛ sɛ hyira no sɛdeɛ bɛyɛ ne dwuma bi a obɛdi nso sɛ ndc amanyɔkuo panini no ɛno nso biribiara bɛtumi akɔ so tɔɔten ɛnɛ wɔne ne mpanimfoɔ nyinaa baa sɛ ɔmo no bɛdi Awukudae a edi kan a okura ne nsɛm buroni nsapantu whisky wine ahodoɔ nyinaa wadaroma oboa mu adeɛ buroni nsapantu nsia whisky wine ahodoɔ nyinaa wadaroma oboa mu adeɛ wakyeame boa mu adeɛ wɔn henkwa ɛboa mu adeɛ wadaroma wɔnana ɛna wakrakyefoɔ nso ɛboa mu adeɛ wɔnana nom ɛbaeɛ adeɛ ɔmo sie ni ɔmo no de bɛdi adeɛ no na eburo otumfoɔ ɔdom ase papaapa. Nananom, Momiampre NDC Chairman, yeah. Yampre Noe. Yampre NDC Chairman, yeah. Presbyterian Church of Ghana, moderator, and then sorry, penny for a software in our account. For chairman, Mr. Makasa. To for the Roma, a Fibia, upon the decaying. Bassa, sorry, no, Edo for about Besson, or Manhyia. A idea or no Shatuho, am I? Tiafi, Naka, Shesanka, Yena, Sorman in a Babisia, Manhyia. Na ya bompire, ama, Utumfo. Asra nkwa enya kwa kosan ama no ene na hema na so afi ene
Awukudae na kusia. Yaso yi mama nyen say e be basa na otumfo hu ni kwan bebre. Eti anopai basri for de ye call asori. Enam dwumadi enti yentimi ama asori ma nyina. Ko bom paye sre enkwanya kwansan e motumfo na hema ene na tankunya ni achiame. Ni asantema nyina. Ti ye ba hawie ya. Asofo mpani a yeyiyon ene asomum mpanifo yeyirenom ene moderator ankasa papa samprempe o ha se yeba na bechia otumfo na yase nkwana kwa sama no na nyema mienu ena die mbae general church kwa fo mpanifo nyina hia Ghana ha nyina ebe yenhyiamu ewo KN University yema otumfo te otu onwa ne koso hene e ma oba besi na 9 na se ye ba beda na se eti anu na di kan ye di beda na se let us mienu eye asantman na na di atu nanim se kofanochi kofanochi yare eti wo boa ama ye sisi eti ye nyina hia ya represent Church of Ghana teach asante ha ye hia ya yes there bi na ya dey say ya ese yeba na yebe tanachi na yebe boa eti yaba bideda yeso afei na ene Awukudae yaba se kakra kitaye no yede ba yede be boa eye Ghana sikai opepe oha eye 100,000 eye 1 billion kanino na yede ebe boa ema sa dwumadi awodi no why ye go so bompa ya ma no ye bompa nya no pa ya bobia ma ne yire nso usale yire presbyterian ni eti abobia ma ne man nya na you say afiwe ebe yin hira ne adom amana ebiade say yen kan cho say nsuro one wo ho emo akomantu onu nya kopon obe hyew ne so obe boa wo e so de sin fa be so mu adom ne hmobo na wo so be ba oman mu na nhyira beye asantema dia na wonkwa so Besobru said the previous afo said the afibia e fi du ne akire ni ono moye no sebe afi sebe fa January biara asafo ne sebe sofa panyifo free nkra ba ono be ye sebe asori wo na fi ko bi park so esi nya mepama wo se wadom ebru Opemsuo nema esisi no ene ma wo ye esonko ti se de wadom ebru omoba aso a hu se de wo fama wo de ma wo nyankopon no esonko to wo nyana be bombu ya sorry na fi de ene Awukudae be hia e ti na se wo nyina ka bom ko asori eko se nyame sebe na ho den nyansa o de ma wo no beto aso de ko sa ene mo pon ya mo se de bi ya be bompa ma ewu akura no sebe ni ho kani a ye ntimi hwe jasafo no mpanifo nyina tumpanifo se yemra na sebe yembechiawo na yemo kancho se wada ma ebru yebugusu ta wachi akode se nyina yemu na sebe ma se mpai body amawo ama sebe na naba na sante hima wasanto ma nyinara se wada ma ebru nyame eta wachi simensru waka ho akode se nyina yemu mokumantu umsa fidie wada ma ebru ebe yinhira ama santeman obuso bompaye edata wachi brand na omoso wadoma nema wasumu titu ba ko ne eye konfo no chi wa otu na ko hwe ho so ko fachi de ko so nye wodi se komiti nsa enwe hu sampa konfo no chi no anka sa ya de no anka sa yare ti we se obia ka krabia obia se be so no onfa nyemfa mwa president asafo se wadoma eye mo fedodo se be yare enfa na yekro wa na yekro e boti ti mo sa se nya kaniska no billion ba ko se de be bo na wodi aso konfo no chi mu about yankoso to for dama so for ni na se nyakopo onka ho o ma gukoduro nyansa o mo so da wase wo dwuma de bebe a wodi no sebe dwuma de o di te goma ni fa beta echi nyina no o mo de ko so beta echi wodi ase daka sere ma ho na wado be do mo kan se nyame onka ho no pa ni adwumre na woni wonim do da shon sa no na wonde ma santeman Ghana man entumpon to ba mo se no to for do wase do so fa hapa
Nananom, Omiampre Presbyterian paying for ye. Yampini one man. Yampre Presbyterian paying for ye. I chop penny for me when we were some amateur. Yewura chame yesre abompaye. Was what do head, most say, the Mamma and Salamacobaco. Ya bompaye. To me, your mouse so your crown, your show and William. And you're no way young, come Israel and can. Ya that was papa, say 2024, 50 and said, Yahusha won't sat. And Paradia no crack with the affirm one bedroom that day. Radia Sida, Bibi Kahuan, Quebec canto to. Ya die Unyan Cropon ass. If you say, what shall Santamine, what shall Yura, what shall a Busianina, Yahuan, Mu Assembiera, Bedu Sabri. A Hindia won't have to see honum. Na Shasia Yenim, Nanso ya buy Abraham buy na Ehodada. Wo nowadays saw Eddie Adie, with David the idea, with Solomon the idea, with the Jerebuam near Rehoboam Eddie Adie, Erade Atwa Swa Babesin ne. Wo penti na saa hye nyina wo ho so pasumdwe wo pe man koso wo pe yedie yara wase se biara o hini biara obedi ade na obehwe wo awurade wa kira kwan wo so no mu na wo boa no wo boa David wo de man yema bebre David na nka no te wiram na nka onte fie enwan ne wo hwe won nanso wadom so no so ye kofa ni firi wiram e ba ma ne bedi he awurade wo na waye ye wura nso otra banwa so awurade ohwehwe wakira kwan huru nyina mu wose basrefo afibia hyase mommra ne mompaye ampara mfie dunsia ni ayeso mu afibiara ye ba awurade tumi nyina afire wonsam David kan say awurade ne me han ne me nkwaje hwana misro no wo ne me nkwa ho oden hwana ho apopo ne pabodefo kra sabe so ne time no se beto abesunso am awurade mo nyina nwa tuwati no mo hwe ase edom chen so saban makoma ntu etum so sa mpo na ho to me ade ba ko na me sra awurade na me hwe kira kwan no na awurade wo de ma ubo ne wo se wo so no na nida oni ahoden bia wo so awurade ma no yokoduro honhom awura reba bia kwan na makwan na homa no awurade ne o misa efa dom no asante manhya won sa awurade wo kan ho a yerim se ebedi nkonem awurade winrei ni ayese nyina no sa afia hyase ni o hyase de yahunu na emu nsem de yenim nanso wo de twa pokoko no Jordan so de yebetwa enu nti fa ye twa Jordan na awurade nkonem de enye o machefa awurade dom asanteman awurade dom yewura awurade dom hemfo nyina na fit 2025 enye kra behwe man na waseda ye mfa ma obia se wo asafo awurade udin mu ene ye da wase ne be adomunti amen
So do for the mass. Na St. Prince Cathedral nam smoke kamumba. Otumfo chiame Wadaruma Mr. Wenidi Kasa St. Prince Cathedral and Ejinahe Asofo and a Asorpeni Edi Kain Edi Bishop in Chia Emma Otumfo Bishop say Omotumfo Afishapa Osam Katintin Ahwadin Edimo Otumfo Sa Afi Otumfo Jumedi Ninano Erade Mania Krabehe Minso amigina hei meda otumfo ase esanse bishop edem bechire no same na mbeda cathedral na no otumfo eje me feso o hye me nkran na ene de ye ka chi otumfo ne se edwuma na egusu a ye na ekonenim na cathedral so edo otumfo ase afie twemu ensra hodo a odebesra cathedral Nafe emwa hodo nsoso a ode ye na sorry St. Prince Cathedral say yeda otumfo ase afi yesi afufufro mi cathedral ema otumfo afishapa de cathedral kan say otumfo akwantu ahodo betu bia na nyame onso anokore etabanso onfa no nkomra sompwemu adepe bia de na komaso nyame manimremu na asanteman kosoa enye krabehwe afei Kumasi diocese emre bi etwemu na yeni otumfo ebeye som bosumi bia efiada etwato yesi otumfo se yesi afufufro mi san hyehyeye no bishop ene na sofo se akwanya ne da ho bi ma yebeto aso na yeni otumfo nananom abesom fefefe na onyame enu nyam akosoa ayekehye na yebaya no krakra no ese once na ni bi kura na obusa nsem yekuta yensem ensuo 100 packs imotumfo se onfansom na hoho na yedi otumfo nananom eni asantema nyina ehye urade nsa se urade onti nanim emamo omane han fefe ne enhire omoso urade ma asantema nkosoa eni nkunim na ondoma santemai asomdwe a eni ewieye nyame echa nyame oba nyame honhon konkron ni dimu amen enti sofwa otoa misi eno e cathedral presenter cathedral asoro ho hyehyɛ nyina no ono a ne sin na so cathedral asoro be ye da if Reverend Father Moses Mensa ena de odiso Reverend Father Richmond Knight in Cancer. Ono si yasofo and yasofo kuma odisu also so Reverend Father Richmond Dakon Yeboa. Yaso Penny Mr. Samuel Ampeduche ono so and ojina hwe. Otumfo chiame manwesi. That's Mira Monsieur Adaruma wa sorry Anglican sorry no mujina hi di kan wo se omu sofu panipa nka bibinti wantimi ama na wo se na no this man family ne se di kan omu afishia pa na wo sire nyame ma wo sire nkwa ani ahode se tena hoda e ma wonum Adaruma wona nei wo se ebra bishop ede ne be kire wo no usira no utu nefo kwancha de ma no no so guso odi ne djuma se ne se bibia ekoso cathedral ho kama no Adaruma wose de ntiumba ye pass da afia yetwa mu emre dodo a utsai ebesra wo mu djumadi ahodo a obedi no aso dan no nyina eso mu ani ayo mu fe eno nti wose aseda
aseda wɔn de wase papaapa afei wɔse kane no na nhyehyɛ bi wɔ hɔ a ne bra no mu ba na wɔn no aba abɛyɛ asɔre bi a bosome na wɔse atekɔ kakra wɔn ma akwanya yi so sɛ afi a yɛsi mu die sɛ akwanya wɔ mu a wɔn pɛ sɛ wɔn san ɛhyɛ mu ɛkena na ebra no wɔn ba ɛno bɛyɛ mpaabɔ na wɔdaro ma wɔn sire nyamepa ɛne nkwatenten so ɛde ma wɔn afei nso wɔse wɔdaro ma wɔn mu aseda ɔno mu nso so ɔse aseda sɛ ɔbaa yɛ wakwankyerɛ no wɔfutuo no ama biribi a wɔyɛ biara nso ɛkɔ so kamakama ɔde wase papaapa afei ɔmo baa yɛ a ɔmo so ɔmo kurom nsɛm nsuo nnaka maako wɔ ha na ɔmo si deɛ ɔmo ka ne sɛ ɔmo sire nyamepa ma wɔn sɛ tena hɔ na asanteman nkɔ so Ghana man nkɔ so na Nyankopɔn so ɔnhyira wo ne wasanteman nyinaa nti ɔmo baa na wadaro ma deɛ ɔmo asie no neburo deɛ ɔmo na bɛdi adeɛ no neburo otumfoɔ de ma se de wase papaapa nananom ɔmo yɛmpere sensi prince fo yɛ yɛmpere asɔfo yɛ yɛmpere sensi prince fo yɛ Now, Vice Chancellor, Amstead, Opemsuo University of Skills and Training. No, also Kekaya home. Yo, Otumfuo akyame, Mr. Moni Diemu, Ekasa Kakra. Patro Yebejina ha, Akenten, Apia, Minka, University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Trinity Akano, Amstead. Vice Chancellor, Professor Frederick Kwaku Safo. Nani Registrar, Mr. Augustus Kwao Brew. And Director of Finance, Mrs. Janet Otu. And I feel addition, Otumfuo akwala, Odema Vice Chancellor, say robot mine not Tebekainoa. Aha, Ocean so, na Omano, Titie, na Ontumi and Tua, robot no so. Vice Chancellor, say a fee, a son. A son so Awukudae Dikain, Obabetia Otumfuo, na Wama, Otumfuo, Etinkwa. Na fi was answer insurance so at the Ama University no said the Baya. Bibia because bia no ebetumi aboa mafia yasimi school na etimi atumpon meja na mede ama vice chancellor na yo vice chancellor say obaya snap pentum ya snap pentum nsia ana broni ensa eno so pentum emienu eno achi no so no boamu ade Edi kan Otumfuo bo mu ade etosumenu anahema bo mu ade atankonwa ananom so ede e wa ha pananano akyea me enso ebo mu ade na akrachifo ebo mu ade na afi ananom ahenkwa so ebo mu ade vice chancellor media manana ode de aka no atoaso vice chancellor Yo, Otumfuo chairman, Dedi Kai, me de asida kese ne be mamo, ene sa akwanya yi. Otumfuo chairman, Wadawroma, said the more minimum no. Akenten Apia Mekam University of Skills Training and Entrepreneurial Development, and I'm Otumfuo so. Ena University no, yate ye. We didn't work with ne, Kesipa, and also free wa.
ahemfie ha deɛ si sɛ menya wɔhɔ me baa sɛ deɛ na me nua no si yɛ no mu sɛ menya wɔhɔ biribiara otumfoɔ ne nananom bɛyɛ na ahemfie no ɔmoto nsa frɛ me me ne me mpanimfoɔ yɛba yɛbɛsom ɛti sɛ deɛ ɛsi som no ɛnɛ yɛ da a yɛsonko ɛnɛ yɛ Awukudae a ɛdi kae wɔ afe 2025 nti ɛnɛ som no deɛ ɛyɛ sonko nti yɛbaeɛ a sɛdeɛ da bia ɛyɛ no no yɛba ne abɛsom ne ama otumfoɔ afinhyia pa yɛama nananom afinhyia pa na afei yɛada otumfoɔ ase ɛwɔ n'afotuo ne kwankyerɛ ɛne mmoa ahodoɔ yɛ otumfoɔ ɛde aboa university no na betimi aka sɛdeɛ dodoɔ no anim no sɛ university no yɛdwumadie ɛkɔ so paa yɛdwumadie ɛkɔ nkae impo last year nukes for hyiaeɛ the whole Ghana universities ni nyinaa ɔmo hyiaeɛ no ɔmo yi Akenten Apia Menka University of Skills Training and Entrepreneurial Development as the public university of the year. Into 2 wafutuo no ɛyɛ adwuma ne sɛnti ɛnɛ ɛbaeɛ a yɛsa asrɛ afutuo no bi yɛsa kyerɛ ɛsrɛ ɔmoa no bi nhyira ɛne bi ne ɛde ɛyɛ adwuma na university no akɔ so ne ɛde ahyɛ wo animonyam nana wonkwa so na deɛ ɛtwa toɔ no mesa bɔ otumfoɔ amanneɛ sɛdeɛ medical yi na sitiri no nyame pa next week ifiada ɛbɛn na ɔtwe yɛbɛstarte Wukuada ne atoa so yɛawada ifiada yɛyɛ congregation iti nana yɛda wase nana nyankwadaa damase Ura misuru adaroma nananom sɛ de mu sie ni sɛ Akenten Apia Menka University school yi ɛnam so ɛna baayɛ waawo deɛ wakwankyerɛ wafutuo wadaroma na wode ahyerɛhyerɛ wo ma school yi da so ɛte hɔ no mu wɔn sɛ ɛbra no mu ba efie ha deɛ wɔn afie na onana deɛ wɔsɛ wɔba a ɔnyɛ wɔ hɔ bio wɔsɛ school no biribi a ɛkɔ so kama wɔnhyerɛ nti afie atwa mu koraa no yɛ ma abasobɔdeɛ no school yi omunsa ɛka abasobɔdeɛ a na ɛsom paa nti ɔnam akɔnya so yi wa so tire sɛ wadaroma wɔawo school a wɔahyira so ama wɔn no biribi a ɛkɔ so a ɛnto kyima biribi a ɛkɔ so kama panimfoɔ a ɛdeda ano no ɔda wɔn nyinaa di kyerɛ wɔawo nana baako a ɔyɛ nsa no dwuma na wɔade no hyɛ wɔn mu sa so mu ntete no wɔka ho bi a wɔde no aba ha no mu a ɔyɛ robot ɛho adwuma no na school yi deɛ adwuma a wɔn di a tete nkɔlaa sɛ ne mmabunu sɛ bɛyɛ a wɔn bɛtumi anya wɔn nsa no adwuma a daakye wɔn de bɛbɔ bra na wɔn nhyɛ nti biribiara so ɛkɔ so kama ɛnɛ ɛyɛ dɛ edi kan afi mu ɛsan so yɛ Awukudae edi kan wɔn nso wɔn ntumi ntena wɔn ba abɛma wɔn afinhyia pa na wɔn amu ade tɔkye na afei wɔn asan srɛ wɔn nkyɛn hyira sɛ hyira wɔn mu na wɔn nim sɛ wɔhyira wɔn mu a deɛ aka anim nyinaa biribiara bɛyɛ kama ɛwɔ sukuu pɔn no mu hɔ no mu wɔn ba wɔn kurom sɛ buroni nsapa nsia whisky ahodoɔ yi ɛka ho ɔdaroma obu mu adeɛ na asantema ebu mu adeɛ wakyame ebu mu adeɛ wakrakyefoɔ ebu mu adeɛ ɛna wɔn henkwa nso bu mu adeɛ Akenten Apia Menka school pɔn ɔmo ba ya deɛ ɔmo sie no eburu otumfoɔ de mase paa zone nananom mo yɛmpere university fo yɛmpere wɔnom yɛmpere university fo
the next one. Edition Garden City University College, the acting president. Nana Kenya Sene on a duo money. Bema Kenya. Bema Kenya Sene in a duo money with your mama. Don't say you know. Tufo achabe Adama ene Awukudae di kan ewa afi mu se wo ho Garden City University College ewa ha be finsia aduonu eni ena school no menu apanyina dawoma ne nana abet akwa enam no so eba Kenya ase ema abra school no nya mfienum menu apanyina nkasa eko Kenya ase eko she school na nimonyam ene nyankopon ni sikadwa adaroma otumfo bedi ade afinhia aduonu num ni ayekwa aduonu nsian enwumasua eya ade a menu apanyini odin wa akoten eboa Ghana ne asanteman pa dedempa ebo adaroma sukui ene nyame ni sikadwa adaroma omonya omonkrata school no ade ne ho ewo kwabre Kenya ase eniti ono ane na abet akwa ya ofri Kenya ase kwa nkasa odi school ne bae no mama sote se sa enkunimdie a abai yetimi mfanta Kenya ase abra menu apanyini na ye ne dia danadauma so home wa ha na school no ne mpaibo ya aboduna ye nsaka na ye de ba abechia no na ye ba ya yetimi akwasi Awukudae di kan e manesa school no ba ya snap ono ankasa pantu nsia na whiskey pantu otumfo bo mo ade otumfo achiame bo mo ade otumfo akrachefo bo mo ade na otumfo henkwa bo mo ade na ye ba ya yamale no ana madama abodin krata no so e wa ha ye be kire otumfo mi wa mesebu so de wa mi ekuma be ma Kenya se ni o se no so adaroma school point Kenya se be se mfie aduonu ni na school yi e ba ho no mo bread di be ni mfie num no wa wo ko ho no mo ko hwe adwuma wo mu di ne ho wo shireshira wo mu etu wo mu fo adaroma o so wa kwanche no ofutu insurance bibia akoso kama kane no nanka wo mu ehye sebe suapon foforo ase a se wo mu be ma abodi na ho no mu gifree na adaroma insurance ene wo mu gira ha ede edika afi mu Awukudae edikan a na wo mu de to anim se wo insurance se wo mu adi wo mu ho a wo manya tumi krata wo mu atimi de bo abaso na je se school no akona nim yi pa eno no mu so mu ntimi nka nhyɛ penifo da no nyina nka mo mo ne emra edikan enkode urase so mu do ase papa na afi wo ma san sre wo nkyɛn nhyira se wo hyira wo mu a wo mu nim se school no ebekɔ so afa ntoma pafra na anya ni monyam so bebre enti krata no mu de abase wo mu de ba eye wunti eno mu ti baabi wo mu ntimi mfa wo mu de ba be kyerɛw na wo sai hyira so amomu no wo ma san beje unhyira ene wafutu wo mu ba wo mu krom sam ronsa pantu sia whiskey pantu wadawma obo mu ade wakrachi fo obo mu ade wadawma won hinkwa ebo mu ade Adama ebesre amafanda akakakra ne nana no abet akwa ofri Kenya asankasa o school ni bae no besre na waka bibi kakra kire mini apai na chiame dia me pesa me kan ni se otumfo na futuo bia oba America odi akonya no oba America
obɛka kyerɛ yɛ mmeranteɛ a ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ yɛmmra fie na yɛmɛboa saa mmerɛ no meti asɛm na medwen sɛ deɛ na mɛtumi nso ade aboa ɛno nti ɛna mebaeɛ nti saa afutuo no ɛyɛ afutuo kɛseɛ mmerɛ biara sɛdeɛ wɔhyɛ mmeranteɛ ne mmabaawa nkuran no ɔnkɔ so ara nyɛ na ebi wɔ hɔ a ɛbɛtɔ asopa mu na yɛde adwiri dwuma yɛhyɛ aseɛ no na yɛden kakra but otumfoɔ bɛsra yɛn no afei mpuntuo nko ara na sukuu no ɛrekɔ seesei baabi a yɛsi dan foforɔ koraa yɛbɛwie dan no na sukuu no ayɛ ma na wɔsi yɛsan si foforɔ nti yɛda no ase ne nhyira ne mmerɛ biara meba no hɔ a wɔhyɛ me nkuran na meda no ase pii mpaebɔ gu nsa a ɔngu nsa bi ma yɛn na me nso yɛ ɔyɔko ni ɔyɔkofoɔ nsamanfoɔ mmoa na sukuu no ntumpɔn meda ase Wadaroma kakra onana de soso no ebru so wadaroma on de nan ko wa America brochima mu bɔ ne bra na wo ba hɔ no mu wa futuo a wo de ma yɛ sɛ mommra fie ma mo mfa de monya ntena batam na mo mfa mra fie mɛboa ɔsɛ ɛka na koma papa ɛno de hyɛ ne nkran ɛnam so mo timi be free school yase na wadaroma ɔsɛ bra mu di mu fie num na wo bɛsra wo no de ɛnam so ma school no sɛ etum pɔn ani ɛne dan kora no mbesi wo bɛwie na ayema school no kwa na ekoso wonhyira wakwa nkyerɛ ne wafutuo nti ɔse ɔsere nya mepa ma wo sɛ sɛ afutuo no koso afa ma na wo ba ɛka nipa bi akoma ɛma mutimi de didwuma ɛma ɛso anipa akra wo kan lebru ɔso do ase papa ɔsere nya mepa ma wo mpanimfo a edi mo akyi bae no mo bo mu dia no akom di bre Otufo Chiame Wadaroma Mr. Albert Akwa CPA founder, Mr. K. Kakari, registrar, Professor Yao Osei, Dean, Allied Health Sciences, Kenya Simpenifo, Ena Etwasui, Ena Dr. Chinibo Awukudae, Director of Institutional Advancement, Mr. Kwame Fusu, Director, Holding Company, Mr. Raymond Kasamba, Finance Officer, Ms. Teresa Darko, School Counselor, University Counselor, Dr. Mrs. Ya Oberekran, Coordinator, Nursing Program, Mrs. Kosei Asamoah, Mrs. Akosia Kosei Kwatin Asamoah, Dean of Student Affairs, Driver Penyin Bako, Ben Asmeni, Ena Udi Echireno. Acha Mia so America say, Nana Dr. Kweku Owusu Kwatin, Acting President and Vice President. Daruma benefit da no na wado mo di achire ne bru. Ne fa set no wa fa ko chire right. Penino. Me too. Nananom, Mumiampre Garden City University for ye. Yampre Wanome. Yampre Garden City for ye. Kwai. National Investment Bank, board chairman.
for Germany. Yes, we are if the National Investment Bank. Bibinti, Kiani, a board chairman, Eba, BBS in the Khan Quakra. I hear Wahano, do German say, if I see a deputy managing director. The Otwa should be a Tema main manager. Now you work chief risk officer. And you were zonal manager, Ashanti and Bono East. And I do chat you on a treasurer. Me and Mijina Hazu be a chief operating officer. And then a buyer. And then Awukudae edi afi kind. So the DBIA no ba 2 for her the Abesrano. And then it means you home free. Sabi and you 2 for Anka Banki Kentias. The futu pa. Any some more catching and I'm a banky. That's what you say. It is a ne Awukudae yes wait to me transit. As I da edi afino kind. Ye buyer ye babema papa official pa. Ne ahemfo nyinaa ɛbaeɛ so a no krakrakra no yɛkuta bomu adeɛ for ɔhene deɛ wɔ mu ɔtumfoɔ deɛ wɔ mu nanahema deɛ wɔ mu chief of staff deɛ wɔ mu akyame hene wɔ mu ahenkwa ɛna chief of staff no so ebi ka ho ne nyinaa yɛde aba ana ɛsɛ kuta Broninsa, papa, pentu, nsia, snap, pentu, nsia, ana Broninsa ba kubia, it say, Ira or papa, no so strada. Ye didn't kaho and ye diaba. Eti, papa, a National Investment Bank for and ye wahai, a babe more official pa, near Bompire Casse, near the amount. It has. Ramisobu, Onanamui, National Investment Bank. Wadaroma said the Daomiano no Brano Brano, Omoba, Ebechao, no Mabejo and Chain, a futu, any Shrania Quanche. Wadaroma will say, and ne a fee de Dikain, Nesaya Awukudae Dikain, Omuntimintena, Yankoi, Yanko Mera de Toche, Yanko Manafisha Pa, na Yanko Pen and Change Ra. Afi asase omumba begin shrefu nchen omuni misedi omuye bia be kama na oda mpanifo nyina di sedi oda omudi na omunyina so omunkamum omumra memo ade toche na oda roma omumra mesre nchen inshira no muso musre jame panso ema ho se jame ma ntena ho da ema wo mu omunu obedi ade na omukro musembro ni sa pentunsia ensa hodo nyina ka ho oda roma obo mu ade na asante ma bo mu ade wa chame bo mu ade wa krachefo bo mu ade won henkwa ebo mu ade Madama, and I be penny by a domino video de Nebru. Between for the mass, papa. Anano, Omiempre and I before ye. Yampre one man. Yampre and I before ye. Ashanti Tennis Club. Namo Baba Mo. Ashanti Tennis Club. Nana aponsa kwa ededi wo manim odon ba. Irachami, Adam bro. And then Asante Tennis Club, Ewa Haseya. And then Awukudae, I decline our film. Inti, you buy, no. Sabi, you need Rabbi Diate. Now, Asante Tennis Club, Ewa Confanoche, I are Sabia, Imuho,
na wadaroma dwumadi a yɛdi ne sɛ bi yɛbɔ long tennis ɛde tinti yɛ mpom na ɛnɛ ayɛ adeɛ no yɛbaeɛ ne yɛsɛ daabi yɛntumi ntenam saa yɛbaeɛ a yɛkura yɛwura boɔ mu adeɛ akyea me boɔ mu adeɛ yɛwura akyea me boɔ mu adeɛ ayenkwa boɔ mu adeɛ ɛna wadaroma office nso boɔ mu adeɛ wadaroma ewie nso a ne yɛnwie ɛyɛ yɛwura hill konfanɔkye a ɛda n'akoma so a ɔbɛbɔ ho dawuro sɛ asanteman yɛnsɔre na ghana man nyinaa yɛnsɔre na yɛmmoa no na sɛbe konfanɔkye ayaresabea yɛntumi mmoa no yɛnsiesie hɔ no yɛsɛ sɛ yɛte hɔ na sɛbe yɛbɔ tennis wɔ hɔ deɛ a yɛntumi nyae yɛwura mu saa a doctors wɔ hɔ a yɛ nyinaa ne ɔmo nyinaa na ɛbɔ tennis nti yɛbaa yɛ ne yɛsɛ daabi saa na ɛteɛ deɛ a yɛkura yɛnsɛm ɛyɛ 30,000 Ghana cedis a wadaroma yɛde bɛsɔ yɛwura asene ama wɔde aboa ama sɛbe konfanɔkye ayaresabea abɛyɛ krabɛpɛ Ontwɛn mewura me sɛ oburu sɛdeɛ namponsa kwa ɔma hene wɔsɛn no ogyina ha a ɔne asante tennis club ɛyɛku a wɔmate a wɔmde bɔ long tennis ne tene wɔmu mpom baabi a wɔmdi dwuma no ɛyɛ wadaroma bantema gyi mu hɔ no mu na wadaroma wɔm sɛ nnɛ afea no ahyia na yɛ Awukudae edi kan a wɔm nso wɔm ntumi ntentena wɔm ba no abɛdi adɛɛ na wɔm abɛgye wo nkyɛn hyira ɛne sɛbe akwankyerɛ wɔm baeɛ a wɔm nso wɔm kurom nsɛm Bronisa pentu ane nsa ahodoɔ wadaroma ɔbɔ mu adeɛ wakrakyefo bɔ mu adeɛ wakyame bɔ mu adeɛ wɔhenkwa nso bɔ mu adeɛ afei wɔn nso mu wie ano mu wie ɛnkyɛ biara na wɔde tu dwa sɛ konfanɔkye sɛdeɛ ɛkɔ no yansomu a ɛbɛgye yɛn nsɛm onim sɛ nipa bebree aboa na wɔn nso hɔ a konfanɔkye wɔn mu di wɔn dwuma wɔn ntumi ntentena ɛnnɛ wɔn ne obedi adan a wɔn kurom nsɛm kane deɛ no $1,300,000 wadaroma wɔn de bɛboa konfanɔkye hill konfanɔkye no na asante tennis club wɔn baeɛ a deɛ wɔn sɛ no na eburu otumfoɔ de mo ase wadaroma yɛwura ne nana ɛyɛ akwasi dwomo bentronics ɔna ɛyɛ president wadaroma mmeda akasa mu na ama no wadan mpanyinfoɔ no akasa no ɛdi pacho tumfoɔ kyame yɛwɔ ha nom a pacho mpanimfoɔ a mene ɔmo di dwuma wɔ asante tennis club no pacho ɔbɛyɛ Fakwano Jill Amadu ɛna bɛrima yi soso de Paul ɔna gyegye esika ɛna Dr. Akumia ɔyɛ patron ɛna yɛ panyin baako George Ejeyi ɛna yɛ patron Professor Fojo ɛna du mabedi akyire Nanaya Onyama ɛna pacho de odi akyire no yɛ Franklin ɔnso yɛ member wadaroma mpanyinfoɔ a deda ano na wadɔ mu adi akyerɛ no eburu tumfoɔ no ma so papaapa okay fama me metro check no fama me Nananom, umempre Ashanti Tennis Club for ye. Yempre one way. Yempre tennis for ye.
Star Assurance. Star Assurance. Star Assurance. Otumfo Achiami. Midindi Kwame Otu. Na nyokami wi. Otumfo Achiami. Midindi Kwame Otu. Na nyamene ne namu nso de Michael Otu. Mijina ha na mijina ha ma Dr. Kwabena Dufour. Dr. Kwabena Dufour say afiaso na ene nso ye Awukudae a edikan ntinanka esanko na nkasa wa ha na oka Otumfo ho na woye na bibia ye fe e wa afiaso iso na mom birbinti wanya ho na watumi se nia eso ye manana Otumfo na bibia akoso wa no no memesi na nem na menye ma bibia ankoso yi ye dikan ode hampa a abofonsa ahuru bebre ewom a oje dise na nahu a nani beje na ne kan no so se ode na boade de manana se ofendi afe no na bribe mu a brepemu no obeba bechia nana onankasa beba bechia nana na menante sene Mr. Brumira adarama onana yi ose friend Kwame Otu de onyina ne nchen so de Michael Otu omujina ha ma wa sebebro onana Dr. Kwabena Dufour adarama osenkese so no atiampa bomba ha osre bibinti ontimi ama nenso ose afia hyase ene agi nhira ene de edikan ne san ya Awukudae omumesi na nan no mun enfa ne nchia emre wo se ochia opapapa na osre nyamepa nso ema wo na wose wadaroma na afi edikan so atena se Awukudae okura ne nsam ensa hodoyi wadaroma boamu ade de onananmu yi enyina nanmu emfamre wo no na ono mfani ade no wose brepam obetene nka ono abeba betia obeba no aba bechi ono abeje nchen nhira nana Kwabena Dufour doctor ye wose nebru Otumfo de mase papa Nananom momi empre Dr. Dufour yempre noe yempre Mr. Otu ni beye Echa chokwa ifwa asantewa Singaton mamefwa ewai ofa nyanyi yiwe ya no first nyanyi wa dawo nyanyi asumi nyama nyanyi Otumfo chame adama buya ene mijina ha na mijina ha se me MC na mijina ha se Otumfo nana afua asantewa afia etwa mu na odisi na ndi so se abrofo obuku bi a yato ne din
the Guinness Book of Records. Àwọn wasam kwa ene wom. Onipa obetime tu no ho asi ho aya ade a obi enye bi da. Ena yetwere wudin ene wabakosem ewo saa book no mu. Ono ne nwumto. Enti oye ne se yanhwe nipa obetime ato dwoma emere dodo a obi anto bi sada. Enti afi etwam no otonyo no bi ohihya ne ho ena wode koma omo. Na mo kan se asem bi nti wanhwe ne ma wen bi esun wahwe nso. Enti yentimi amfa abodi no ama no oye won kran. Na mbayimfo so akato se gu apem na gu abrane a ese ode ba asante ba mu. Enti afi no oye ne se ode ba asante ba mu. Na ode ba Baba Yara Sports Stadium ho ada obaba ye ni dwumadi no. Baba Yara Sports Stadium so de yenim se ne etie Blaster for first time omo qualify se omo ko World Cup asante bam tamaya and omo settle record obedi eko World Cup. Nti oba ha de nyina no o gidie strongo se oji otufo ni nsamu hira oji empire ni wie a enye den a apodi no obedi bema no na nkese nka wabada daada na bronya no na otufo akrachefo che se emra no enhyeda eniwosa enti oye adwumadie no ewo Baba Yara Sports Stadium na ahyehyɛ ne bana nyina me de kɔ abrofo no ho na wodim sɛ enne a wabe a obegye otufo ne nsam nhira ne mpaye no saa mpaye no ebedi nanim ama abrofo no kwan bia so afi ye de abudi no ebeba no enti ene ye baaya ye begye otufo ne nsam nhira ene ne mpaye ne do a ode wo ma asanteman edo a ode wo ma Ghana na wonim sa afi se ne tibia no dwumadie no omde be hye ne nsam ama na efe na ne bunyam no so aka asanteman aka Ghana yina otufo chame ne baaya yekita yensam snap pantu minu afei otufo buamade otufo achame buamade na afei otufo ahenkwa so buamade ewo ha na afua na nkasa no afua santoa ono ene gina brani na nikunu so eka ho Mr. Kofi Adunum na afei yeniaba Gladys Redu ano so eka ho omunyina aka team members no na Azek Amponsa ano so eka team members no na afei ya yini teams ni de enti otufo chame ede baya ebedi adai na yaje otufo nsam ishira no wa biso bru so de wa nana kwa me din krasi ni oso ogina ma nana afi asantewa odaro ma nana nyame che na che de ye nwomto na utimi eyire ho tojum emre tintin a obia ntimi ntu bi a ye book bi a friend Guinness Book of Records ya ye betro odin akom afi etwa mu no obo ne homoden se obedi se adwuma no ewo nkran obo modin obetimi bia nanso na wie no abrofo no se nyema nkitinkiti bi esi ne kwan enti o ma amfa bodi na se no amfa ama no no o se da bi meba minchi na bibia sabe wodi free fee a wo ya eyeyie nti wo ya nhyehyɛ foforo no wo ye nso de beba kumase no kurani na ese nko adi kan ba abechia abegye wo nkyɛnhyira na onyamu akwanya to ahyehyɛ dwumadie no wadi dwumani nyina awie a wo de ho nkrata nyina akoma abrofo no wo se da bi enne ede edi kan afi mu san Awukudae mekomi ranchan na me na kodi ade na makochia no asire nyame pa ma no na me so magye ne nkyɛnhyira minim se mi nyame mi ranchan hyira de atibia afi de onim se nkunimdie no ebeba adaroma onanan eba nwomto a obɔ ne homodin ye papa wo so nwum wa se na nsa ne nan nenum obeto a wonyina home eno ho akyɛdeɛ na nyame ede ama no fra no pa obe home a na kyese wo no munsu anase bia ope bibia di wo so nwum no mu akopema de kye saa be se bia nan nan ana enanum enansia
ɛna otimi didi saa adwuma no enti akyɛdeɛ soronko ɔso onim sɛ ɔba na ohyira no a afi deɛ abodine no ɛbɛba ama ɔno nso ne din akɔ Guinness Book of Records no mu bi ɔne ne kunu ɛne ne mpanimfoɔ ɛka ne ho ɛno mu asrɛ kwa ame sɛ wɔne wɔn anim na ɔmomra mɛma wo adeɛtɔkye no mɛgye wo nkyɛn hyira ɔmba ɔmo kurom sɛ mbroni sapantu mmienu ɔda ma ɔbɔ mu adeɛ wakyea me bɔ mu adeɛ na ɔhen kwaa ɛbɔ mu adeɛ sɛdeɛ ɔnana afi asantoa ɔsɛ no ne buru otumfoɔ de mase ɔde mase papaapa Nananom, Omiempre, Efia Santoe, Yempre Noe, Yempre, Efia Santoe. Come in, Rachel. Nice to meet you. That's sign one. Kwame. Otufu achame. Bo. Ewia yi se mu hu ya ha. Esuminya ye ba se ye ni yerobedi ade. Ade di kan. Ye ntumi ntina esuminya abra ya ma Manhyia. Ye samba so a ye ba mayura afishapa. Na ye ban so no ye di Ojampa Otiedia Shinap Pentunsia and Abroche whiskey and so Pentu. You wear you Otun for Boamwadie Nana Otun for secret in Subomwadie Nana no much yami bronya de Bomadie Otun for him qua Bromadie and I feel police and so Bomadie. Dear Baya near Nantisian. Bro, so the Nasmina in the same, no say, that man pipe partner in it, baby. I fear no share and there they decline, Nesaya, Awukudae, Umuntimin transit on an penny phone, but say the wolf is Shapa, Nasri, I'm a palm, no more swab a joint change, and there by son with the other Ukrainian some Bonins are Pentusia, Grandpa to a dear, or Darma whiskey, Pentu. Adama obo mu ade wachame bo mu ade wakrachifo bo mu ade wonhenkwa bo mu ade coach fo bo mu ade so de na asumi na hene esie enu na ebru na ye wie so a na ewie ye ene se miwura esuma me e ma me ko Denver ko di adwuma bi ma no be ko jinso aye e ma Asante mine ku I wo Denver. Nti yura wafo wusu abebio. Ena omu yinu se onda Asante mine ku no ano. Mi ko di adwuma so me ne yura Chiame Banahene. Ena yura Chiame Danso. Mi ko di adwuma no fefe so. E ko ni se enwonyama yura dia shomu yi. A wotimi tu Onwa na santima bunkum eko jinso ai man
ɛyɛ den a ɔsɔm so ba no bɛda ase ntɔm so baeɛ a ɔmo kuta ɔmo nsɛm odwan pa oduadua ne aka no wɔyi momfa mmra ɛna nsa asɔɔto ɛna shinap nso ɛka ho nti yɛwura buo mu adeɛ hila ɔkɔmfo nɔkye aha ɛno ɔmo de 5,000 a di kan ba dada nti 4,000 di kan ba dada ɛna ɛde 1,000 ɛba bɛka ho yo ɛna otumfoɔ akyeame nso buo mu adeɛ wɔ ha ahenkwa nso buo mu adeɛ ɛna nana ahema nso buo mu adeɛ nso wɔ ha osu buampo Mira be so bro said the announcement nya hene sie ni say America krani odarama wa utu no say America abrochima mu Denver say be asantefo mu na no ho ode ani die ni buo bai o ma akwan say na nanko no nko transi no nsi bibi nkyere no say be ya obeda o nana no a e wo Denver ho ano no mo atutu bibia kama odarama wa futu a ode maaye so mu nyina nka mu humum o mu ka mu bom a ebeboa ama mpuntu aba say be o mu bro mu bo no ho no Denver umatie ama umatime nya sanka bomu no eno na otu nana so onkosi anan na onkonkoji nsoye okoye wa achia mimi na aba na hene na ada nso ekoka ne ho mom koji nsoye bibia ye kama onana so wonfo aseda ni wa wonhira na de nete ho no mo ene wasane na wasana nanum ni nanim an ne yemra na omemu afinhia pa omeda wase na onse nyame pa ma ho na onso emeje onchen futu ene sabi inhira no on fa free afiase impenifo eka ne ho nyina na eka ho o mabai o mu ba ya on so okura dwampa otu edua ensa hodo nyina aka ho adaroma obo amu ade wohen kwa bo amu ade wa chia me bo amu ade adaroma na asante ma enso bo amu ade ona na abo ampon Denver asante fo nse na mo obaya de o se no lebru 24 that's papa Nanano, omempre asuminya mai hine. Yempre noe. Yempre asuminya mai hine. Nanano, omempre demba santifoku ehiniye. Yempre noe. Yempre santifoku ehiniye. Glasses.
Omni omo haya. Ned Masai, Brian. Mahonya Hamana so. Mura Chame. Mura Chame. Adaruma Abetiama Murati. Afia Niodu. Eneme Mami, enemy penny. Afia Noasia, many mammy penny for Wadaruma, Emana Finshapa. Na yes, Yami. Ama Mura. Adaruma Nakua, some feared Masine. Wadaruma, many mammy, enemy penny for Baya. And near Awukudae. Na diama kakra mesuan ofia ne se mpempi si ye bibi ebodwa aya na ekohan wadaroma de me pese me de bre mi wura ne se red carpet 300 years de me de bre mi wura no wadaroma me wie na me wie ensa pentu nsia jampa otuedua Wadaroma Mira Buamwadie Nanahima Buamwadie Otufu Achame Buamwadie Otufu Ahinkwa Buamwadie Ena Otufu Secretary Buamwadie Wadaroma na Ed Masahine Meneme Mame Enemy Penifo Wadaroma Ibijina Seni Esino Yamayura Efinshapa Adam bro, na do masahine one ne ma men ne mpem for de omo sieni so wadaro ma won hira ne de omo te baabi futu no akwankyere afia no ahia omo ntimi ntena omo ba mo afinhyapa no ma sa mo ade tochi na afo ma beje won chen hira ene de omo ba ya omo so mu kro mu samboni sapantu sia dwampa otu edua wadaro ma sa red carpet 300 years wadama nyeni nyina ni bi ewa akira hanom 300 years say ebodwa ebenya bi di asefo mama dwabo na kama wadama obaya obu amu ade na asante ma bu amu ade wacha me bu amu ade ohinkwa bu amu ade na akrachefo nso ebu amu ade na eduma sahene baya na ono ma me ne mpanifo ono ni bi di ade na ebu otumfo de mase papa nanano Momyempre na aduma sahine. Yempre na aduma sahine onene mami. Yempre noe. Jodri. Jodri wa yon fomra Tony Nkondo. Pardon me bro. Anya kwanta Jodri wa dom afibia se bo me tia ho mo ofisi apa.
na ka na kwa dum ya nya kwanta hin domba se ya dinti oba ya hampai wadoma udo no be ma office ya pa ana no bo mo ade wadoma adwuma no bibia ko so kama anya kwanta wa no mebru ai wadoma o de bia no de ba wadoma se bo ni no wono tu no ma de bia to so called na swati na so papa wonya mo mo ase na era no ase anu sai monye hampa mi nsa ni na ana jampa o twa dua wada o mabru ana kuta wi no otumfo achama wadaruma beti ama yerate se ono a ne brempon ayomso hene se afiaso want to maintain na ayomso ja yera ne de nakotena ho ma osre mo abaji yera ho nhira mo abema na fishia pa obae so amane sapan so obae okura ne nsem snap petunsia piampo tue dua brody dro ayekia baako adaroma yera buo mu ade na ayema buo mu ade na achia me buo mu ade adaroma so se dan na ma converse no awiem so adom ebru se wa besom ebe na tra no kua eno wo ye na se be na sum de no so ba ya asun de nyina wo de aba anopai na se be obedwom so de jump o twodua stop pentunsia obo ma de na asante ma bo ma de eno wa chia me bo ma de on mo fin chapel se nyum pama adom ebru to for that's to ko de ranchel now go sorry me otumfo achia me ene nkoso fekuo no wa ha afe ahyase ni yene yewra ebedi ade ene saichi zongo nkoso hene a yewra ode ne kai ho ye baya ye kra wine box edu Grandpa otiedua mienu ensio edu snap pentu nsia yane yewra eba bedi adai na yasan adanase ya tosu mienu yewra boemu ade na hima boemu ade na no machiame boemu ade security boemu ade police boemu ade ana otumfo ankwa boemu ade beso se de na ngoso hinse no se afia no hia wada o mebru onungoso fo nyina wode sachi zongo ya se ye koso no ho no sacho akomo omunyina se wada o mebru yesi me fama o se nya hodin se be afia simi nya fepa ma de wo yi bia nya koso se de wasumu emfedu nunu mo ko emfedu nu nsia no sa no wo srama o omba ya eye nwan adaka edu ensu adaka edu ana jampo otwedua mienu snap pentu nsia wade mabubo made na ayi mabubo made wa chame bo made wa bambo fo bo made na him ko bo made omba ya do mo fi jafa na ebru to fo do wase fafa na ko so ni koi na iru anu wase
akamukubu mwase eba simunya mwamra meda wachia Wait. Ajum. Anano muntie Anano penny muntie bru na me bek madman kumasem Nanano penny muntie ye son na me bek madman kumasem Ifriti to adman kwa badia yen swine ko Ifriti to adman kwa badia ya mohi ko Obo nyami obo soni asase na bahinie Ahinie ifri nyame ho Ahinie ifriti kwa from when nyami obo soni asase uranono Ona bona kwa bakuma basai wasante hene pleko Otumfo se tutu asante mewra no Otumfo di ntutu akwa premo ano masante mama na mo Na se tutu Opemsuo di ahene mahini ebe ya ahini o Wadi na chibija otumfo poku wale katachie Na napoku wale kwa katachi kumbe Kage kunchu kama kusa chodia makutinye Wobi asamensia ni meja makwaya kunge Aibu kwa kuna mafuji mo champa nufunge Soya chiba miafanya benya unye choda bayam Yeni mukwa, yeni mujani yo. Yeni mukwa,
yenu jani tuk map pembebo otumfo se tu so ko bebi awaba wasana babiem otumfo se tu ababiem kotoko hini se wa mani sebio no dia akrabo ne atudra edeni nanan mahemfo ne asante mamuntie otumfo se tutu so abanu nkoso engumasiani mpuntio ti asante mamumwano aye nane ya mwabatra sio aye nane na se tutwe otokwa hine ya mwabatra sio aye nane ya motrinko aye nane otumfo se tutwe otokwa hine ya motrinko